Ene kuta won sabos me ne de to so edu enwotwen enfim pimienu ne aduonu enum yimu no ena Euro Santa Hene ene Ashanti Regional House of Chiefs ehia wo mun hia edikan na nhia edikan ni nyina mu na ye boko ni nyina ne se ebrada se bre o sebo nso a woto so mienu Mampong Hene Asante manifa na woka empania na nanomu a wo mugina mu de ma Asanteman e wo National House of Chiefs krakoye no yebutu nkonya ya amamre ne amane nyina wie kra no na ehu akwa kohia se Euro Santa Hene enya na namusini a obeka ne nuanom anan ho na wo makwa gina mu wa Asanteman dimu e wo National House of Chiefs eno nti nei asetena Ashanti Regional House of Chiefs ehie mu no a Euro Santa Hene etena puniti no da se bi otu serebo a wotoso mienu Juaben Hene ena wo Hene yi no se wo nkwankosi da se bi wo sebo nso anemu yehwe na nanom a anan a wo mo aka wo mu gina Asanteman dimu esom ede ama Asanteman a eye nana ifa apenten wono eye Asante wono Asante achem bompata ema Hene ena afen so Asante achem domi abra Hene ene bema kumawu bema safotwene bo akodua kumawu Hene ene esumija Hene ena sese nso da sebre otu serebo toso mienu enso ekoka ho na yewura de nti a yewura eyi da sebre otu serebo enyina ne se wa afi apema hankono edioson enum 1975 ena da sebre otu serebo ebedi ade se Juaben Hene a omo ejine kwa gazette no ma ne be part of National House of Chiefs eno nti emfie aduonum nie emfie 50 years nie ena Euro Santa Hene ahye se omuso wakofie ho no mapie na se won sanko ne mpire no so esanse se de wasi ababesom Asanteman asom Juaben man asom Ghana man ne ntino wokwa niema obakoda na di anaso wode beboa no eyade se beboa ma Ghana man so ene Asanteman so etimi afa ne ntoma pa edi efra da se bro to serebo edi kan kase woko no ne nana ifa apenten a woye bompata ma Hene bere masafo twene bo akodua kumawo Hene baafo wusu bedi akon a wotoso mienu domi abra Hene ene nana wo chirikusi edua kon otoso emienu esumeja Hene ena da se bro to serebo otoso mienu kwa akokoka wo ho da se bro to serebo bedi ade emfie aduonum nie niema hodo a wayede amane man no edoso se wokọ honom a wokọ Juaben a oil plantation a wo mo ede ye nwo ede de enwo eye bia na se ye de abeye bia no se wokọ Juaben ne mpotemu a da se be otu osrebo we be factory kese a emebuna hodo mo yi adwuma no enye mebunu wa wo kan wo mo a enkan ene fi so obedi ade no nso so no wo hwe Juaben a Juaben dane afa ne ntoma pa efra akwantempa hodo nyina dedemu adwuma bi obi eye bi ekoso enhyire busu do so emebuna nya adwuma aye oton ade ayeto na eche se niema hodo a da se bi otu osrebo de agu akwan mu no edoso yi pa na wo ba okosuku no do okosua ye eye electrical engineer a wode eye adwuma eno nti se ye beka ya won fimpim no ene enan mu no Euro Santa Hene etu anamo ekọ World Bank mu eye o matana ye kese a ewo Washington DC mu wo Hene kọ no enye ono nkwa ne kọ ye wone da se bi otu serebo otoso mienu Juaben Hene ene one no ekọ ya wone no ekohia World Bank president a ne kane no sabre no na ye frɛ no Juaben ene wokoto no mo no hia ye enkomo mu kodi ye no na ye nkoma efa eye promoting partnership with traditional leaders program PPPTP eno monne no ekodi ho nkoma emfasode no nso so ebaaye anya no nko ye hwa afrase mu a ene bia ya wo Hene ebetu kwanya kọ no otia ne nanchi bia da se bi otu serebo wo kan ho eno one ne kọ baby wo Hene besoma ne bia no wo kwa wodi nkunimdie ene di yedi ene wode bre Asanteman anya no nko ono ne sa ye council chair ede ema Kwame Nkrumah University of Science and Technology and after so you free pim you know ene dum watwe mu 2017 ebepem 2025 wono ene ye chairman edema Council of State a sese wode ne dibre aba no awieye eno nti
Yero Santa Hene kyerɛ sɛ ohu nneɛma ahodoɔ a ɛyɛ ne nua kuma Juaben Hene sɛbi obedi adeɛ sɛ de wasi atu ne ho asi wɔde asom asanteman ɛde asom Juaben ɛde asom Ghana man nyinaa mu a na kyerɛ sɛ dwumadie foforɔ a wɔde hyɛ ne nsa no ɛyɛ adeɛ sɛ ɛbɛyɛ ne fompo obedi ayɛ ne yie ama mfasode aba so ama Ghana man nyinaa ɛnso so ehu nananom nnwuma pa a sɛbi wɔn edi ɛde ɛboa Ghana man nyinaa ɛno nti ɛne Yero Santa Hene ɛyi ne sɛ wɔn kaka ne nuanom aka ho na wɔn mfa nsom ɛyɛ asanteman ɛne Ghana man nyinaa ɛwɔ dwumadie no nso ase na yɛn hyɛmu ase no ɔsoafo a wɔno ɛna hwɛ fa agudie asase ne nneɛma otwagya mpo Nyankopɔn ɛde atwa yɛn ho ahyia no nso so wɔn nso so ɛde nsesa nso de nsɛm bɛto dwa a wɔn ɛkyerɛ sɛ mining ɛyɛ nhyehyɛeɛ mmra a wɔn ɛtintim yi a na wɔn de ɛbɔ fa agudie ho ɛbra no nso so no wɔn bɛhwɛ sɛ bra so sensakra hebo mɛsan sɛsie wɔn si sensase esinse fudie ɛsensu ahodoɔ no sɛ nananom ansɔde na sensɛ mmra no wɔn tintim no wɔn anya nsakra yɛ wɔ mu ama sɛ bitumi na nkwanko di baabi wɔsi ekodidie na anamo bi nso yɛ anhwɛ dutututu saa anamo no a ɛde haw no wɔyɛ ni ɛna ɛbɛbrɛ yɛ ɛno nti na nne obu ne ketima na so wɔde n'ani kyerɛ asanteman mu a ɔne Ashanti Regional House of Chiefs ɛba bɛdi ahyia mu na ɔno ɔmo asu adwene ne deɛ Yero Santa Hene ɛbɛka no ɔmo atintim na ɔmo de akɔ na afɛnti akɔhwɛ na etimi nso ayɛ mmra ɛbɛboa yɛ na yɛhwɛ Yero Santa Hene a ɛne wɔtena n'anim onyam mu ɛyɛ Ashanti Regional House of Chiefs na Yero Santa Hene wɔ 3 peculiar positions bi a obie ne hɔ wɔ bi wɔ ɔman mu Yero Santa Hene na ɛyɛ asanteman nyinaa ewura ɔyɛ Asante Hene ɛna wɔsa yɛ president ɛde asanteman council ɛna wɔsa yɛ president ɛde ma Kumasi anase Ashanti Regional House of Chiefs a ne position na wɔhene bie ne hɔ wɔ Ghana man mu a anaso wɔ wiase baabi a okura sa tumi no ɛno nti na ma Yero Santa Hene ɛda nso no Yero Santa Hene ɛyi na Juaben Hene a ɔno kwakwakosi da sebrɛ wɔ sebu nso ɔtɔso mmienu anamu no nananom ama ahene no ma ɔmafa amane kwan so ɛsɔe ɛde akyerɛ Yero Santa Hene no wɔn so sɛbi wɔn so yɛgye wɔn ɛmɔ mbɛka Ashanti Regional House of Chiefs ho nananom no wɔn ɛyɛ ɛnan nana wɔwusu ampe wɔno ɛyɛ Denyase Hene ɛna nana akosa yi adom ɛyɛ Denyase ehene nana wɔwusu ampe ɛyɛ Obogu ehene ɛyɛ Asante Achimbogu ɛna nana Kofi Asante ɛnso ɛyɛ Sabronum ehene na ɛsɛ nananom mmiɛnsa ɛna ɛyɛ amahene nom foforɔ a ɔma bɛsi biribi de akyerɛ Yero Santa Hene a sɛsɛ ɛnnɛ da yi yɛagye wɔn a ɔma ba bɛyɛ part of Ashanti Regional House of Chiefs. Ommie nkwahwɛ bra na Yero Santa Hene opie n'anim anyam mu a na wɔn ɛde Ashanti Regional House of Chiefs ɔmatena ase yɛdi kan no ommie nkwahwɛ bra medin ɛde maame fo so twɛdɛ mpo Nyankopɔn yɛ adoma yɛ bɛhyia